Ahenie no akoye se adwuma ewura santehene baaye na se tu obema ahenie no odi adu different level tina normally ne ana sante ye ho he no na se tu baaye no hunu se ye wa akora bi kura wo ho a obetima ye adwuma na me de hye ne nsa no de bema panyumu bi obetoto apapa so ebrebe na baaye a wo ye wadwen se wo behwehwe wo papa de me hwehwe no ache ye wo me be 3 years 4 years na me maame ne me papa jaye me maame ntiase na maame no so free mu brebe yi na me wo be 6 years odi kan mu ka so wo Greece ya ko Greece ye hu no ya mama ni able kura ne se wo maame wo no ba ko pe papa so wo wu so wo wu ye nti se ma wale ya kura ho aye de papa je me tim papa na echi na me wa gidi bi se wote ase Sika o send akofie November we mu no Lemfi say or the ni nyina bro back. You heard me right. Eyon I miss me say name one. The obey ni Lemfi say November we ekosi na we ye no. Say o send this kabia above £100, $100, €100 or the ni nyina betimi abrel back. Ni nyina na say obekọ so use Lemfi e dey ascend this kind November we and you stand a chance say ubenya o sika nyina back. Umpe we na opede Lemfi is secure e reliable. Sans na send this guy within minutes na edru abusuafo enchen so your first time so I won't care just go straight on Google Play Store iOS na download the Lemfi o download the Lemfi referral code no just use Polino POLEENO and no now you see a Lemfi besa ache bibi kakra na fi wasa enter into November ache dia Lemfi edema Lemfi so this is a way all catchers thank you for using Lemfi. All right, you chobia aha Polino multimedia meeting the fresh boy Papa J and yeshia babedi empanyin komo wo hwe nana meze ohene ni mpon na mene na hia mene na babedi community na wo se hwe kasemu yi na yanchi ye dedua aha Polino multimedia babedi komo kakra but before see bedi komo no Canada, UK, USA, Germany, Portugal, Italy, France, Spain, Ireland. That's also this card at the Brebusia for Ghana. The America Lemfi and will be a use. Will be use Lemfi be the one dance say o Sunday ya na nipa and saka or some cashback. Lemfi promo no so use promo code use Polino POLEENO bank account so and I say omomo obetimi send the call. Lemfi kwa na send this car amount cashback. Obini kuta best rate on the money transfer market. See a Play Store, Apple Store, download the app no never send this car every ebusuya. For no kwanjis both films on YouTube. Brothers at for full movie no atom ko go should be brothers at for full movie. Ko like and share ne movie anso enye bi and share. And then mene Nana Boache ansa. Nana Boache ansa Asante Hima adehia wo akrofrom ono eneda omo ano sanso jase ewo akrofrom. Iti ene yene nana eba betwetwe enkom o yebesua ade kakra bi na nana wo personal ade bi eda na koma so me pesa me ne omienu nyina no yehwe ne yenhwe se betimi aboa a wo se enkanana ne ni baje baba na koma so ade nti ne matoa na mene no eba bedi enkom nti munka me ho na yenko na yema nana akwaba yeah na pacho bibia bako de ami adomu fantastic didi kai no meka se obetimi abo wo ho tofa kakra ada wo ho adi kakra de a kire omo hwe ansa na ye de yenkomo no ankasa atoa so didi kai no se de o kan na no efrem na Boache ansa sante hema de shifo e wa from no okay ena me da o ma no gina o ma ewura sante hema Saye from Jase. Okay. Na Boache ansa so de sebi abrabo no so yakoye nim kakra. Ehwe ni monyama na ayema de hye de na se yen. Oka Boache ansa na se ne asokore mampon hene di ase ana bi me de nya asokole mampon de ni bia. Okay. Na se o no yehwe mu a wo hye Asante Hema asemo mana. Me sha Asante Hema ase. Esan ehye bafo bantimahene. Okay. Young guys are ahini no. And it is baby o ho very difficult. Baby so ho ahoto. Difficult no dey. Say nye nipa nyina na bepe wasem. Okay. Akonwa die sa na tie. Nye nipa nyina na bepe wasem. Nti ye ba ne sa na no amene bi.
labi so wo a ne de ne se wadru baabi na ya na nso nipa so masi ba ye no nyam hye kese pa okay oba na chinye siw so na yekuta mu na mo kwa na yasan aso mo nsasa so ayire mo sisi no ebasa na mo kwa mo de na ntia ya mo musa no o se ne nyina de ye som ne nyina ye som a se bi ahenkwafo e de ye som ye okay mitimi hwe mo pa o trans kakra o ntoma no bia be hye no atwe ni se nka wa betimi aye wade ana no na anhye dan ankra ne ntoma o badwam o se amo ana he kwafo nti na ye wa ahenkwafo bia na nate wo no na ni ma ne ho so se ne bibia wo ne ho no atechima ahenkwa no wo akire ne be hunu se wira ho atechima nti wo se me kohwe na me ye ni yeah ti normally no bo so hene tena se na ne ho atechima wo se de ntoma akata wo hene ne ho so wo hene sie ne ho foforo wow say eba ne say na say oye young say na say tete no ye ka say ohene a e bia wo say bia panyin bi tabodwe say ana bia emfete panyin bi a we di mu me hu say bisin kan obi a wanyini ni mfie kwa ni mu pa ba na so say wo say ahemfo no young ones in this time sa aheni no akoye say adwuma amanfo koye adwuma ye bia sabi ewura santehene ba ye na say tutu obema aheni no odi adu different level tina normally ne ana zate ho ehi no if say na say tu ba ye no wo hunu say ye wa akora bi kura wo ho a obetima ye adwuma na me de hye ne nsa no e de bema panyumu bi obetoto apapa so ti say akora no betima ye de a wo say ye ma na konya no ye no say this time nje say eye obi a odi mfie kwa ni bebe ne so akora na say mpanyufo e wo ne nkyan no betima guide no ya mrama kwa me ye de eba sa na eba say na wonim say eme beba mo aba be say na minim if say me na nanom abako ti minim say den ya da achi bi ne de do so e bedroom so but me susu say ye mprempren wow da ba say sa asan be to wani mo no e ko sai ma me kura na ya me wanwa fi say na me wo adwuma me ne afre me say me brafi ti me ba ye de tu me kura na me bu me hunkumfo say na adwuma we am de hye me say de say mintimi nyewu wow but me ba fie badwene ho say ade bia de mawa oje na waso no aye ni ye uye ni ya ewie de mawa wie de mawa na futu a yura sante ma so de ma me no ba gina so a besi samre wow no adom ni experience ne go so ye o chema ye nana asante ma akradu ya adom ya ye jana kwa na nsin ye okay wow we mem ka say ohini mu a ana ene tante na ohia me comfort me ho pa because ohia na me nye odwan sika ntino me say me keka me nsem ni na ankofa asem ba wo de tie na me nana ehia pa opportunity sa hini ne de me pese be komu bebre because na me pese wo hu ani kakra no I think say the best one yaba a personal and common ankasa so de nti a me nana edi enkomo nyina ne say nana che say ohwehwe ne papa ohwehwe ochire mu a ne papa ankasa pa no se ogina osisi apa ara ko ahwe untimi ngire no untimi describe no crisis ya se oba sisi apa wo hu no ma hu ni mfonyini nti no ni mfonyi na wahu ba onu ankasa mu pa gina osisi apa de se mfonyi so twa ebe 1999 say 2005 na eno na wo osisi aba currently pa do gina pa de untimi ngire na se nana ehwehwe ne papa nti ye ba bedi enkomo no bibia enkomo no be kora I think say wo hwe ya obetuma che say nana wo papa de me ne kwa na tia sisi ya nti ye lenki ama kwa koshia no o nana ebrebe na ba ya wo ye wadwen say wo be hwehwe wo papa papa de me hwehwe no ache na emre ba me mu pa say sabi yewra konfre ehye menimonyam say akofrum jase no ene ba mi mu se kame papa wa ha wow nti na amamera ho pa ti efri wona bi e madwen se da bi mentenase e bia nipaduane wo bia no
was say yɛhwehwɛ nipadua no o maame te ase de me maame nti ase wow o ka o papa ho asɛm kakra kyerɛ o me maame ne me papa asɛm ne de say yɛwo me be 3 years 4 years na me maame ne me papa gyae wow ti emu hɔ no me papa be fa me kɔ Santase afro ba bi fanche bra de me kɔtena me yere foforo bi a wonya ne hɔ ti me free wɔ no ana me papa ne papa be fa me kɔ kuro bi afre na boabo tetika so sanse bontemfu makyiri hɔ na me kɔ hyɛ hɔ saa ti mua no ɛna me papa memfa mani ohu ni bi which is 3 years ngode wani kura nche da mfisa to one nche da picture no wani su bia sa na maame no so free mu brebe o maame do free mu na me wo be 6 years 7 years wow ti hwan na ahwe wo so a tete ofisa bre na producer wankasa hu sa wo betumi aba obra eye me papa maame na so nana ene hwe me a na ni tam bia na me de aseda ma yewura na akoradu yi adoma wo free mu yi sabi mpreduasa ni obia na benya akonya akona ayema wo se ompe bibi ma ne nya obepe bibi ama na ye ti maame ne dombo ame no ehwe me a no yaka so ye na akoradu yi adom asante hema ne so me mo a na eja wono so edi mi ko wie mine shi bi wo isati bontiefo friend PW mining oh okay na akoradu ma ye de ne tumi ekɔhye ho tumi fo a na jame de kɔhye ho a ebisi na oye wadwe se wo behwehwe wo papa no wo hyase se wo hyase free he papa je ne kura manyini obi timi ka kyerɛ me sɛ wo hu papa wɔ ha adana ade sɛ mekɔ hɔ wow bi timi ka kyerɛ wo hu no Australia obi timi ka kyerɛ wo hu ni sei so be ko na nya ne ko o te say so papa America kwan bia so be ko America ne say ya meti hoi se ka se ye hu mi papa e wo hene kura na wo se me fa research me si bia e ko so fine hen na what say ye so wo a wakọ o di ka mu ka so wo Greece yeah e wo Europe to oko Greece ya ko Greece ye hu no obi frɛ ka so wo hu no Greece na wo twa ticket ko Greece uko di how many days so mitimi ko di 3 months nyina kura wo hwehwehwehwe no nko ukuta na picture na so obi che wo me won picture me won picture but me ko ne yesi nye nipa na wow oba ko yesi nye nipa na no Greece na wo ko is it what's that say so oba fufu bi say me yesi o motor me prepare to me say me ko motor o motor ntu o twa ticket atu say o ko motor sa ko hwe papa na nipa no so o motor na no ngine number na o mfa number ma na o mfre papa currently crime no ka say obi si wo hu no Australia o mfa ne number kura ma ya na wonka o me hu nipa kura wo ka kura no so seda ubusa ye say o papa free Ghana how many years ni me papa de na make say o free ntem even o ma me kura no papa kura nim time a o body free Ghana but de me mete ye ne say yeso okotena Accra enya okay okotena Accra enya kakra sana oko otukwan akọ abrochiri but o papa ne busuafo o maame o papa o nananom o papa side o mo ho sister brothers o munya obi aso o mo ntene nka call so phone won se me ne o mo tenan na busuafo no na me ne me papa busuafo ne tenan ye pa okay eji o mo nyina no obi ani ho a o tenenka wow dia mama ni abre kura ne se o maame wo ne ba ko pe okay na isi ya me no ka se so maame ayemle maame ayemle pa wo hwehwe ne ba no na mo yesen papa na side no mo o say me papa ko me ni momo awo maka me ho oh me ni momo awo maka me ho nti o nua bi mo ba bi kura o ko ni mo ye friend sen ankasa papa ni din ye sen Akwasi Buachi Kennedy Akwasi Buachi Kennedy ofra bo awo tete ka so wow bontefu ho no free yesi wo hene na unni mo papa unhuni ne I affect you wa hene mu o personal life no ama bibia affect you affect me pa che se sisie no min nyan nim se me papa so wo so wo nwuye nje se ma wale yakula ho ayede mo papa na ma wale ho ayede ma wale ho ayede se me papa no de me maame ne de mate se wawu
Ti metima fo obi de agina ho se me maame. Okay. Emo papa de menim so wo so otiase. Usuro so be Ti fo obi so se de me wale na makofo obi na chine bi papa aba. baba. Yes, o papa kura ni. Wa wale awie. O papa amaje. Entika o tene nkampo no kaje so ne fo obi nsi manam na nka onyina ho maame mpo anka no kwanko yo. Papa je metim papa na chine me wale. Papa Jones ahenie ye ade bi a ye de nsem tagi wo beblebe. Ti niema bi wo ho anu ayi wo ho afiri mu. Entem. Biti sa aware. Wo senka menya wo bi a me dabri chire bi a menya no. Fi se ye won nsem bi kura wo ho a wo betena se aka no wa hemfi wo be afia wo no ye kura susu ho a. Ti menya adwen foforo bi e de ko fesi asem no. So papa na obeje awale no na ye hu. A man de bi wo ho but papa ni ntina ma untimi enware papa ni ntimi mfa ma adwen kura nsi obi aso wow papa ni ntimi mfa ma adwen nsi obi aso na se oti akonyo so sa anka sa be bi anka wo yire no na o papa so unhu ni neze unhu na untimi nware se ntina me sele adonfo se ba bi a papa ni wo bia no wonte ye kura obi ntie nko kankere no Mini so oti akonya so. Wo nkonya dan. Se ka wawure mu na nanu me papa me hwehwe no, mo nche bebia obi a mo hwe ne mfa ne mra mesisi anka oti ho ada ko fie opona no kokoko. Waya me pacho mini o papa maba. Intimate za. No ye nanu mutumi. Papa je obi wo a sunsun no be ye ni nyina ho. Obi zu wo na ye na dinda ho. Yete ye ni ma de kronti a wakokem. Nananum de bia ni omudi nkomo. Da bia ya yebo ni din ya de agunsa. Anso obi bi so wo ho a obi na be prompt na ka kire ne se bi ya krache se ni na ekoso. Se na dinda ho de a obi na be ka kire no. Okay. Ti ni nyina no ya na de nsuba okesi. Wo gidie bi se ubehu no. Anase wo gidie bi se wote ase. Wote ase ne de wote ase. Okay. Tene de wote ase. Nti ye bo nyame mpae se be na mpoli no multimedia so. Hunde ubehu no. So wote ase nkwa wasase so nkwa de a ubehu no because nkoma ye di this time social media na be very powerful. Nti ade bia e koso bia no enye wo kwa na obe amanfo be first na tete na nke beti ni pagukrom se monko this say ntisa ti ye tan ayeke obi kura hu na obe ofre osisi abo amane se ohun se o ha na se o ha edi se wotene nka na bia oni good condition ana se bebi wote no oni ahutomu a die na obetimi aye Afaji na wa hwede urade ne nam so ma yura sante ma ne sante hina hye ne monyame ya na se o ahu kire mu a nkofo hu no kura ye so mu ne ye obo mo na me papa nti nye baby a wodru ne ye hwehwe nipa hu hia nipa ne hu hia je ka sika nko a ne di bedi dia ke be jana manane na baby woni nam yes nipa wo bibia mu a ya na yiyi de fe ne se ye beka se me se onu obi di nkomo kura jana papa we nana papa watu kwan yo o papa na watu kwan so nim baby woni nam so ka kire obi zo papa watu kwan obi papa wo wu ende nipa no wo hu se o papa na na ka kire papa so watu kwan na papa no wote o blo no be so kura na unim izero nyame mfasa ama ukoyehwe mu akoye obi so papa yenim no ba sisi no sei ndi no oni hobio papa je ne se ma hu se papa ni hobio se nya fe nya me nko am ne first person papa ewu okay obi kura nru me se no papa ewu ba wo wudi a ene ye abusuan ne ye nyina ye be ye wo ke se nipa no kura okaka akwantu ewu no se wo free ende eba sa na ho se ho de se ekwan da ho betimi afa oba afa obi ende gina ho aware we de betimi de obi agina ho se me papa nuanu wo ho say obi kasa wo hunu o ha na wo ko na eyampa sa nipa no de na wo masa nipa no papa je nkwanchense ade efe no de sika ene
odo na eye sabi ye benam ne so ama ye hu papa no minti metena ha nhyebo yeah minti metena ha nhyebo and we hwehwam ade no se ye nyina akura nim se won pepa ne nsa kwa minti ye ntimi hu se obi aye sa ade wi ama ye ni akoka me da ase de a kere no se meti akonwa so yeah na eba ne say no ahemfo ebewo panyimfo ebewo omo so mo abe no mo de bua ama wo hu o papa o hwehwe ne sese paje won se dem papa condition akoye kura no menua no mo ahemfo kura no ni omo ni nkomo fa me papa ho kura oh okay on za hini akoye ade bi se sabi obi afri ba bi na be hia e wo menhia ana se bantima ye nyina bi afri ne ba bi na be hia e enti we nze we su akoye se babushi asem enti me na wo se me mama ni ye dene na ba bia me papa ni wo bia no me hwehwe no na me twene ba wow nyezo bia se mpa nko bia so the okay there e ma me hu say at times you feel lonely if o dadodo anu nyina echi no u feel lonely papa je me wi asem me tisisi an kasa da me nko na me na mo me wo abusua pa ba se me nko na me na me ma me wan wo bia nka me ho me nko a me papa so a me nim ne makola e wo ba bia nti se me papa no so me hu no enti mabusua na wo I think say describe wo ho bo papa di say bia wo papa bi di asomasi a o bia nuanom bi wo ho bo mo so kra amu nuanom ba wo manim say nti na me ka say bo papa di me ba ne se ne ba ne wo asomasi a contact me na say wo akra bi wa akra e de ni picture ma way back 2014 o de ni picture e ma ne satam ne etinenka 2014 mo no okay etinenka ma wo de akra bi picture sende ye ma wo ka se ne yere no wa akra obema na ba hwehwe but up to date no yere no kura number wo de frɛ no frɛ na nko okay nti wa o papa ne Mr Kennedy a wo fira bo abotete kaso Kennedy Buache a wo fira bo abotete kaso se sa na obo kire wo de a ene wo nua ne me na Buache ansa ti baby a mu wo bia na baby a nipadua Kennedy no wo bia no se ne wure na afi ne ho a yemfa Polino multimedia so nkai ne se o maame ene na busua hwehwe no wow sa ye yo se nye yo anya no obi e yetene nkakra na so onya ticket kwa na be na atwa ticket ne ya na ba na wakwa na ye mu ya ablichi say uhu papa sisi ya so gira sisi ya like then obey wakọ oni like obey then paje na papa ahwe no be ko say papa ahwe ye wanye obi abone ho okay onye obi na enim condition a wo mu nti a on flare yeah ti say papa ahwe more than 20 years na wo hu no na wo hu no I know so be feel happy woni beje ama wo so de atu ho odi atu say o manfo be blom papa mu akontum so mu ni hwe yeah so the two say o papa wo ha wo o feel proud foto be na woni be ma papa bi a wagya ni ma ho atu kwan for years a on maaye na on sanso enu omo en communicate ye obi o sa obi atu kwan for years den pass ni ma be reach no on bete nka den pa wi was papa be 5 years ni kwa maintain nka ye nka sa me ye hu ni ye ko na foto ni ma papa bi wa ohwe wagya ni ma kwa wo ba bi a otu na adwene mu kwa na ote ba bi bo ni bra be kwa ikura no wa wale oba foforo abo abusua foforo eti ba bi a na adwene kwa nya na se oba fie kwa foto ben wo asohene foto ben na be ma sa papa fo no opaje me fa ni niam mienu say o papa na ni da ho ene buapaya sabi na menim se de wositie wa asase so okay se wa bla wo ba na o se me ma me ba ni nhume na menim se de wotie wa asase we so so nze mpanyifo kula ka se mi se eni ne se ho na pa ti se ne kura ye ka se o ma me wo hwede ho be ye ka se o papa wo hwede ho be ye na wotie asase so na o se wo hwe wo ba matumada makowale foforo wale nde sa akola ne mfa ho matoba de ye oba ti mesele omo akwantuom uni akwantuom kura na wote asase we so na wagya wo ba nyeje mu a enya papa ti mesele se suban ni na yinjai fisa kura no papa je unim se wo wiase
na sɛ saa nneɛma no to a wanhwɛ ɔbɔ bla kora nkɔ w'anim Okay. if you say afutuo no ani ablabɔ no yɛgye bi firi awofo Yeah. nti sɛ woni awofo biara ka wo ho a da biara me kora me bɔ me ho mmra no sɛ ma yɛ adeɛ yɛ ma yɛ adeɛ ɔho if you say wonya afutuo bi ebefiri baabi aba wo wa wadwe ma bɛ ne papa biara ni hɔ nti mesele sɛ wo a wagya wo bɛ gyegye mu a ɛyɛ wonni sika wo sika wo afutuo kora timi ama nipa yɛ happy ana hello diet sɛn kora ama nipa ɛyɛ happy ti mesele obi a wo yɛ saa de ne bia so wonjai ne me ne nku ye ma obi so on ma ne papa ti ase ne mama ti ase ono so on fa om ho kora sɛ wo hwehwɛ we di obi kwa do om ho pa but on fa om ho sɛ o hu be 2 years 3 years kwa ne ni sɛ hu ne mama ne papa on fa ho kora sɛ om betena sɛ om ntena sɛ on fa ho kora sɛ wo za kora wo de bepempem ayɛ yi da sɛ on bɔ ne bra da wo bɔ bra bla bɔ ne de wo ho but bla bɔ no ntimi yi mama ne papa mfilim so mo ti ase nko ade a omo ti ase nko ade a nti na make kan sɛ wo omo kɔde a wonim sɛ ane ɛsɛ na aka meme nsɛ me gina ha yi menim sɛ me maame oni hɔ enti me bɔbla bi a me mfa mani nkɔ machi sɛ me maame on sɛ me kɔ a me hu sɛ me papa de me nte ɛna me hu sɛ wokɔ nti me bɔbla na na metwa mani ahwɛ machi sɛ me papa gina machi a but say me twa mani a ono a wo mfili mo no so me hu no ti ekwan bi a wo se me hwehwɛ no bia na me hu no obegina machi bia no wo se me hwehwɛ na me hu machi o start say wo hwehwɛ no ngofo mu wabam o jai papa yes o behu na nka wa mu to adwenem na se kura no bebrebe ande bebrebe na obi a wahwim 20 years na se wawu 20 years pa wontimi mfrɛ mo nya hwe wawu but omo kan sa mamu no so offer 2014 okay ti kwan a wo de frɛ 2014 on koso na bi ka busa ye no ka yen kwa bisa bi e sɛ wona na mo de mo gye ne amadi yen kwa bisa bi ne yen busa mi ne yen ka de wo mu nyina nkyerɛ ye prekwan na ye hu se ye be hu no se ye hu no pagye na meka sɛ bi yemfa ye ni ba ko pɛ okay baby okay sɛ bi nana no mo ye omode twedi ampon so ye omode but ni perfum so ye ebi a ye kasa e kro obi ne netem sɛ didie enso wo de fa nana no mo ho a na ehwa ebi a we so obi na tun sɛ didie wo sɛ ejima hu sɛ ye bo wudin wo baabi o nti nana no mo ye omode sɛ bi twedi ampon so ye ne de ye mfa ni party bi so na enye onwanwa sɛ wahwehwɛ na till now hu no ente ne nka enye onwanwa like enye onwanwa sɛ papa je hwɛ wawu anka bete ne ne sɛ wawu a ene ya anka bete nkofo a nyame fasa mo tutu kwan fa desert so a ebi mu nim sɛ yɛ so ɔkɔ otu kwan so ebi hyɛ desert ni mu sisi a ya ka na tie mu so sɛ yɛ tie ne nka 2014 no omo obi na discable o maame which means waka na obi na asɛm o maame asɛm akyere nipa no enti sɛ ya kasa yi ɛyɛ dan ya wontimi nkɔ ba bi nya wonchi wo hɔ wo kyerɛ ba bi a ofiri enti nka wawu a kene nka ate to ne nkra ja Kennedy ba bi a wo bia no ɛyɛ wo ba na aboache okura nim se mede hene onim manfo de yɛ ho aho mo mama mo asase bi ma on transfer ko didi to ne nkra no bra enti ja Kennedy ba bi a wo bia no ene de ɛyɛ wo bia no ene de wayɛ bia no yɛhwehwɛ wo ti ba bi a wo bia bo mode an sɛ yɛbehu ohu bi osel papa okoya okosi asoni a okoya na enyo no a wow but the American say mesele enya akra enyafo ne de eye danya nipa na ye kan omunim no ti mesere se omo wanya ne de omo na ye de yani ehwe omonim se me papa de enya de ehwa na ebehu so watu kwan kura na enya ho na no kwa wo ba ti mesere enyafo omo wanya se mema odi ne picture ato so se de be ya nipa na ye kan obia behu no amanfo so ti enyafo ne de me giri so omo hu picture na ba bia Mr. Kennedy na ye kan asem no hye bia no
ɔmo bɛma yɛ aso ate. Oh, yɛne Nana Boakye ansa akurofrom de Jase Prekope Asante Hema adehyefo a wakofrom ɔno ɛda wɔn ano ti yɛkɔ bedwase na wo hu na anyɛ kura ɛna pasa wo ntimi ma nanim bɛkasa o ade ɔma chance na yaba na ani ne edi enkomo ɔsan so bɛn Komfo colleague ɔpacho unua pa no Komfo colleague digital Komfo ɛyɛ ne nua pa ɛno no sɛ na ɔhwɛ nkomo na yɛhwehwɛ yɛ papa yɛhwehwɛ yɛ papa wo de wo hu na kyerɛ yɛ ba hɔ yɛbɛba hɔ na yɛba bɛhyia no nti dɛ sɛ wokɔhyia no baabi a wotwe no aba fie straight ana wobɛka sɛ wode ɛkɔ na mɛba ka bɛba papa gye de wayɛ bia wontwa so no yɛmmla baabi a wayɛ aduru biaa bɛma bɛyɛ bi ameyɛ ni nyina kyesɛ me papa ɔkeka kɔ 56 years mosela ɔma akɔkora sɛ de wayɛ biaa no nyɛmmla ɔmantena hɔ kakra na nka wo bra ana ɔne ntena hɔ ablabɔ no wɔyɛ ahwɛ hɔ amo ebi na ɔkɔwo baabi o nti de wayɛ so ebi a ɔmo de ɔmo te ne nka ukɔhyia Jamaica for money ne sa Philippine for money bi kɔhyia US for money na black for mo nya kaka so ware broni o mane ma to ɔgye na boso wɔ hɔ ebi na ba so nya broni bi wo tena no so ɔgye se ne papa gye de ne beba yɛ de ne beba nya de obeba o ye hu ne de ne beba hu na ransa wo de ne hu ne de ne beba sɛ de wayɛ bi a wo so twa so okay o si dikai e kyire no bi papa gye menko wa fo papa me nana na me kana asɛm no me ma ne nko ba bia kora sɛ onko ba ha so ko hwem papa sɛ tumi ne nyina no ɛyɛ rade dia ebi kora na afei na nyame ya adom sɛ mpipia Paulino atiko no nko hwehwɛ hu de obehu no papa ne mla enya aba no kwa de obehu no kofo be som afa pushia manako ohu pɛ wa hu ko bi hu aka akyɛ no amana bɛ no ho empire na yɛ bo sɛ after say yon komo yi be wi no na aba e say oben wo sisi ya wa heni mu no role be no o be play as a father aw ne bati akonya so ne ba ne sa role be no play wa heni papa okay papa je wo ho no so obi kura timi enya asem o so o me ma memfa nko ne felefo obi a wo fele no na sɛ de me so me ne papa tie de me nyini so obeka asem ma matwe na no wo fom da wow enti oba kura na manfo ne besa nya akonya wo ne ho manfo be fa akira sɛ nya akonya wo ne ho sa ne tie wow easy kura sɛ ene bebre hwehwɛ mo papa no bebre ebi hu omo ebi nso hu omo ato omo adwenem bo omo bra ba sɛ obesi so na wani ehu papa da kura sa na nti ukọ ba bi ye say obi amfa ne papa mra sa na e de arehọ ba o se me ya de ko ese twiro papa din a me hu di a me twiro oh me hu di a de din be na me ko twere so ba cho ni din na wo na me ni din fa ne number ka wa ne number ye mfro fa papa bra na ya asem wow fa papa bra ni din we unim ne din like ubusa o maame usi ni so se me pese me hu papa sa time na onyini ana ko maame so film so o film na me so wanya ni maame nuanom bi enyina o mo so me papa na me maame side no wanya me papa me maame abusuafo ne vibe ni bi wanya bi se o so ma anya wanya ne ho ade okay nti no wanya sa ensewfo vibe ni bi me maame abusuam kura no nipa dodo omo ni me papa kro omo ndutu wow omo ndutu wow nti wono no nim sa me ma akwantu yetu ekohyem beberebe no eboa fa papa sem to nchen ye nipa ya yebo yebre ma ne me akwantu otu so akohya akwantu mu be obibia o so otimi ba fie enso so Ghana de masa system na afi no atena kwantu wetimi bo ne wawu ne esie ne wo ho nyina paje on say akwantu mu no eni ana menti bi mu ase me say me abrochire me de me ntena ho okay fie bebre wa akonya so mu kotena abrochire wo say man 40 wo bi no but efie de fie hwe be bi atwa ofunu mu ato no ho ho nye yize
nti wo so le sɛ me kɔtena obi ma so bi adwuma ɔkɔ adwuma wɔyɛ okay Yeah. obi nka sɛ bi kɔ bɛtena ha woba obedi sometimes bi a na wokɔ Yeah. na wɔsɛ makɔka obi ma so a ɛnyɛ papa baabi atwa ɔfuru mu ahyɛ ne deɛ ɛwɔ sɛ ɔma hɔ hia Yeah. Yeah. So otumfoɔ tena ase a wodi be ne sɛn ɔhene hɔ deɛ wode ɔhema side nko a nti ɔhema no tena ase saa na wo de na na yɛ ma hɔ yɛyɛ bagyefo yɛ first no tetetete no ɛnɛ yi koraa ɛwɔ hɔ bagyefo no ɔmo yɛ bagyefo sɛ santen ma wo a ɔmo gyegye santen ma aba bagyefo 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 wɔ na hema hɔ okay na sɛ nka ɛba ne so nke bɛka sɛ bia sorry to say nka nannies sɛ bia obi a wo ba na wo na wo hwɛ akora na ma no oh okay na bɛma so tumi yɛ saa sɛ nka ɔne nka mmaa na ɛbɛyɛ o dabi sɛ ɛyɛ abusua no nyɛ mmarima nko a na wɔ sɛ yɛwɔ maa wɔ mu yɛyɛ bagyefo wow nti no so yɛwɔ ɔhene wɔ hɔ bagyefo ɔhene ɔyɛ fuku ne dɛ sɛ yɛwɔ abusua wɔ manhyia obiara ne deɛ wɔyɛ wɔ manhyia obi a ɔte manhyia biara wɔ deɛ wɔyɛ okay obi a ɔte manhyia biara wɔ deɛ wɔyɛ okay nti na sɛ ɔhema firi mu sɛ ne sɛ mu de mu ni adagye koraa dabi ɔhema firi mu ne deɛ ni adagye nti ɛyi ne yɛyɛ no ɛno ane the final ɛyi ayɛ na wɔte sɛ foforɔ bi sɛ ba sɛ yɛwura like ɔpɛ onua akorabrɛ abrɛwa akorabrɛ okay nti afei na yɛwura bɛpɛ ɛwɔ abɛsi na akorado yɛ adomanan ansa na yɛayɛ abrɛwa ɛyie kura okay all right yɛsrɛ mo nana sɛ obi hu na ɛkwan bɛ na nipa no bɛfa so a ɔbɛtumi arɛkyi ɔbɛbɔ wɔ amaneɛ oyiyɛ firi mu a sɛ nipa pɛ sɛ bia mehu nana ne papa wɔ ha mepɛ sɛ me ne nana menya nana na meka asɛm bi kyerɛ no ɔmpɛ sɛ bia ɔbɛma obi foforɔ bi ate bɛto wo na ɔpɛ sɛ wɔte a nipa no ɔbɛyɛ dɛn nti papa gye mɛma mo de mo namba ato wɔyi n'ase okay sɛde wobɛhu no a ɔbɛma yɛ aso ate biara no deɛ ɛbɛyɛ ama no deɛ okay nti no yɛde baabi a wobɛnya yɛ nti no woba comment section na sɛ wofi sɛ wahu ɛyɛ papa no din no biom Kennedy Boakye baabi a wɔ biara sɛ ɔwɔ Ghana ha sɛ ɔwɔ Aburokyire sɛ ɔwɔ he a wɔnim no no yɛde ne picture ɛto hɔ na wahwɛ no nti wo bia wo hu n'anim a wo sɛ wo sɛ no nso so me hu picture de ma no one ne sɛ paa wo sɛ no paa nti we de yɛsrɛ mo a mo hwɛ Kennedy Boakye wo ne obi atena yɛfɛ ne Kennedy Boakye biara no na sɛ de yɛ kan a Nana Boakye kyerɛ sɛ wɔhwehwɛ no ne papa no prɛko pɛ we enye DNA sɛm bia wo hu na bo sɛ clear ɔyɛ teatea ɔwɔ describe no kakra sɛ papa ɔyɛ teatea te sɛ me a first no yɛ tuntum ba yɛ de wayɛ kokɔ Aburokyire wada na fa wayɛ kokɔ na ne ti yɛ tedwa kakra na menim sɛ yɛbɛhu no nyame nti mu de yɛbɛka sɛ nananom nyame nananom nti na so woyɛ kristoni deɛ I am a kristoni wokɔ asɔre I am a hope of Christ ba wo sa gunsa so ɛno so kan wo bi na kristo som ne nsa gu no difference bi ha adwene da bi ha adwene kra so okay ha adwene okay na na yɛda se yɛkɔ deɛ na woka de akyerɛ ahwɛfo deɛ na woka de atwa to yɛkɔ no deɛ ma memfa aseda ma maberewa na akorado yi ado baabi a ɔwɔ biara no twɛdi ampa Onyankopɔn mfa ne nsie baabi yie ne no koradi nti Awurade nkɔ so anka no na me na yɛwura no ase tu ase sɛ bia nam ne so ne yɛn nyinaa yɛabɛduru sɛ deɛ yɛaduru yi ɛda no ase na me nda mewura afoɔ ba ntema na kɔmfrɛ hene so ase yɛn mo nyama ɔmo ɛde ɛmaa me na amada akufomfo nyinaa ase sɛ bi ɔmo soso me so paa timi de ɔmo nyinaa ase na Ghana fo mo ame na mo nka me ho na yɛhwehwɛ Mr. Kennedy na yɛ see ho no
so because nana eti bedwana ne papa ho asema be si ni trim and no say basa na say mood no bibia sesa wo to bi papa wu na me ko bia so a me su no de nya de oda ho no o su se na me so me de we wow nya de oda ho no na me su kra me su me de no but obi me ko ye obi nim se su a me su am papa no da bi wo de se o de na guda ho me so me so wo hu de mpo no wow okay that's it say mo be boa ama ye hu Kennedy Boakye Nana Boakye ansa ne papa na wasan aban ni biom fatherly love no tim say nana so hia the fatherly love they do Father's Day sa we dey menya hwe na me de na me oh tim ncho bi happy father da bi men twere mo bia unfo bia mpo mushi no say papa ana Father's Day mo kan de papa na me papa no we wow ti me the Father's Day no me kan ho oh ko pem se me hu no asa na wa celebrate Father's Day me hu ne kra Father's Day atwetwa mu nyina me kan bo na medi wow Nana obe hu no we hu ya da se ye ne Nana Boakye ansa na akufom Gyase na ene ebetwetwe nkomo ye hwehwe ye papa nti bebi bia wo hu ne bia no ma ye hu na ye hu to aso emfiri ho medi the fresh boy Papa J password the handle camera edit direct bibia once na ma comport me pa make sure say mensem no ebe fa kwan papa so na channel ya make say na say ye basa share you thank you for watching bye bye